Etie. Obiti akonya so. So to boss so obiti akonya so. No wo se wo yare no won't be ni akonya ni bio. So wo yare no won't be ni akonya ni bio. Etie. So we wo no. No. I don't know. O ka se me nana na me offer si ana me nua ba bi si me na so. So ka se no no. So we offer say na se me nua ba bi si me ednisi me na so a. Etie. Na so hina otiso na se wo fa obi fofo ne offer si esi ne na so. Na se o hina otiso se ne. So o ro dia fa Rada bi aso basu na si o na so a. Etie. O yo hine so yo ba no. Yo o so yo hine so yo ba no. Owu a tumi no de ma woni akro na eta. So owu a tumi ko no de ma woni akro no. Tumi no asa. Etie. Ya mo kan kire se. Yo. Ono so obedi hima wo mo so se ya nisi obi na so. O le ti mo na no ti mo ma na won se. Sabe ono so se obedi hima. Ela sabe o ko so se e bu so bi na so. Etie. Kedi ka de o so obedi hima de no ho no wowu akonwa no so ne esie no ana. Yo. So de di kan se sabe do so obedi hima no. Do do ta bu na no owu so bi esie no. So hima. Ansani. Etie. Ansana sabe ni wu si so. No yare da ho ne edne besi ya na. O si na se mo yare da ho na du besi ye. Etie. Oni akro ye ro no ho so oni akonwa ne bi oye mu amane. O na ko no sabe o so yare to bi na ko ni do ro no ho. Sabe ampa o ro no ho. Se e mo ye mu amane. Anya sadia. So anya sadia. Wa ye do chan na su bia. Na te so se ni tumi na de to. O so anya sa wa ro no ho. Ampa mo ti sa fe de ko no wa ho bi o. Wa anya sadia. Wa le to ko no chan na su bia no. Sabe owu a tumi no e get me bi. Ya mo de wada nyina anya. Asan te sem ne ye ka. O se na no de wada nyina asan te sem. Ababa da mani ayi we to musa le zeta. Eno na me hwehwe. O se no hwehwe. Ono tachia no obedi na de nso ono so ye ne si na so. O se tachia so obedi na de nso yesu bi na so. Ono so wa ma ye hima. O so ono so ma ye hima. Ano ono so ye ne ko si di otu obi na so nso na so. Ana sabe o sabe so di so obi na so. Ti o mi no nyina ya ma ye hima. O se ti sabe tachia no ma ye hima. O sa ko so ma ye hima. Sa do mi na atu obi na so. So se wunya obunya sabe cho obi na so, o so obi na so. Twa wo mu anwro ye ho se ye ni hima. Na nya ma ne se de ye si hima na ye de abachi. O se sabe o ma ngo mo. Ana nya ma ne se de di hima. Ana na che sa de to ye hima. Bisansi. Na se ni si hima no yare ye betwa dwan se ye yi na. O dan se sabe o dan se o no so ye hima. Isi so hima. Na ya ko ma be ya ma ne se o ro no. Ni anya ne do obi na so de. Eno ono so do ono so kodi na de techia so kwata na so no so. Ono so sa na techia so no de kodi na de ye ntwa bibia se ye tu no so. Yo se de cho so ono so do bi na de disili na so. Ah se do ono so se bi o ya fa ma de kwa so e fa ma chiri ura. Yes no. Amane anu nyina de o te so a wono obedi na de. O ti obi na so ono so ti obi na so. O se ma le kwa so te chua no o ti obi na so. O sa bo so o ti obi na so. Ni nyina o drink asa. Yo. Ma wo bisim no. O se ti se be amane kwa so e wo mi nyina obi anu yi we ha. So bi a ti ka se o hima e wo se be ta ko so. Tumi no ande kura wo mu nyina yo. De o mu tene na so no tumi. O se be de do wo mi nyina o tu so nyina ye. Do wo tu na so